Jesus Christ, the sacrifice of food, yare abakope ne ko ekoda na se no o ka se na nkro na aka no ewoi ewiase so bi ya de ma na wa kire wani so na wo kire wani so na ya sida na also the blood nti ele umu o mampeni oni mpedimfo ahodoa edina chi ye wo ye party regional chairman Mr. Chukwuasi Akon odina me bonkun so hai sanso na ye wo Ononyamfo Asenso Boachi ono
MP ɛwɔ bantwe ne ti mi kasa mi gbogbo mi lɛ ni a ɛbɛwa awo kɔ na ki dɔm aba ha na ɔba na ɔde aseda abere ne nua ɛne n'adamfo ɛne asanteman ɔba no otumfoɔ aha maame ma okura ne nsɛm ɛso adaka baako wine adaka baako brand wine adaka mmienu ɛna deɛ wɔ no ɛno nso hyena adaka baako ɛna Nana Asante Hema nso ɛdeɛ ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛne n'apamfo baa na deɛ ɔseɛ no no ɛda ase na ɔse pii Rompenya Bilhao bɛka bi kakra dɔ mama da ho Esse é uma coisa que essa pessoa moveu aqui como me deu uma levada de vários a sentimento se me amado vai me dizer que uma polícia de sangue a cara na pandemia na semana na lugar na betamoase e teaching mo betamoase the Bible says to say Mr. Khan, the Befia, the Serawicha. The years with the Davas. You could be also the Befia, the Serawicha, and no Susu, one to Super Suti. No pressure. My cock, nothing, the body, yes, and the back, and the Davas. The Nasa to my uncle, who mentioned you for. So, the boy wa me. I'm a memoir. They are those summer. You know the real. They in an original car about it. They be what and you're not more so and then that one. To acquire this almost 15 years. To acquire. Obviously, one. We were before now appointed as chairman of customary committee. Our name Yan Dabura and in Nairi. Some of them was pet upon and supporting season. Many dresser and a big the ball. Now, he said, young and now down. Nkadeba nkitumi amba ti anu susu na se kese abo wa na bidmo ya abo me abo kunya o ama abo bachi na wechi so asembia mo memo ani bisa wadu wa nfa futupa emane futupa boko asembi baye wa na wo na kakra ye no konya eno soso de bisia na meti se koye mame a o fetna I say, the Sepata, so the Bible Croma and I see the Qua.
if you had a little media, say the bar. Na mebɛda wo ase ɛma wo sɛ deɛ woyɛ ɛboa me so me ɛyɛ mmɔfra no aberɛwa no a ɛyɛ me maame no yɛ ɔyɛkɔni ma ɛte aseɛ sɛ ayɔkofo nyinaa yɛti no na ahyia ha junior ketewa ɔyɛkɔni ɛnugyina w'anim a ɔda wo ase biribi a abakɔhɔ asɛm yɛtwerɛ me deɛ no a ɛnɛ wodi ne me deɛ no yɛbata ne sɛ nti mayɛ amasɛm tititititi a mebaa ne ndaseɛ na masrɛ sɛ kakra dɛ ɛne ne susu no wɔhɔde ne biribi a fɔba no asomdwe nkɔ so ɛkyerɛ gara ha abato yɛ ma botu na nsusu ɛno nso ɛnyɛ no wano asɛm biara na bimima nyinaa Ghanafoɔ na yɛkyerɛ ɛkwan a yɛdu akana ne nkebea ma mu ɛyɛ yie yɛba aboto abɛɛ susu man nyinaa bimima nyinaa ne daeɛ so sɛ yɛba abɛfa so akɔ ɛsɛ na ɛnim sɛ wo nso de wɔ ne tum a bɛma biribiara so ayɛ yie ti ma bɛ meba nsra meba nsɛ na nsɛ na plus before I am with you now, when it said I make it, if you come on, do something, but yes. Nana, 18, no 2-4. The buyer has that's a papa. You must have fair way. That's papa. Nyakopo, you said it's your something. With kind of Saturn Commissioner, and that's just what was it. Well, if you were paying, I would deal with Ghana, if you saw. Mahama Medoasia, no boat towards the money in the council. I will rule to a war, Eddie Casamuno. Nado can say, the film between what I have a show. So, or walk to her. Sabaya, Nana, my day said the two versions. Usha, who can do the say, Sabi, wouldn't know Brassier, wouldn't remove it. The sound of the bar, say, a Bible, the transfer. Bible with myself also, say, the Ghana for every sort of man. When we say, Melosuye, say, you feel I'm a soon, or the Dawas. So that's how to us. And also, Sasa, now, of two, and then Sabi, or punch a power, dear man, you feel what you want to be considered before. And I come back double. Now, I'm ready before the show on that, and then Sabi, I from you come home. Sabi, the pencil, Obama be dear. I yet would not consider my kind of money, papa. Said the person sadly did I see it. And I was soon tea, Sabi, about when your mama water or more. Whether I from about, and then I won't try. Sabi, cousin, soon near home, as soon as leave papa. We said, why I won't as soon. Son of a coso. Ugusua, Sabi, no one would do ma. I must be beer ever for. Then I will put you. I was want to be cancelling now about that. And then my papa will put to power their mamma. Sabi, a red or song Emma. Sabi, Ghana mind the top above for you, or a penny who from back. Now, say one day, over the was. When the pa, and what punch the power their mamma. So, sing a pedal. Virtual Homas and to mine. What to our Ghana mine, or sooner sure. So, all can see, not so kind of man, must be a devil so. Now, what can I say? Sabi, about to record the way say, now said the baby, and now the cancer my days have been really bad. On the cell away, now said, oh, 2 more. You be able to call say, or yet from the so not from party, but Sabadi, a bit emphasis. Now, Sabi. Now, or yesterday, I got a man who could assume be
na sɛ ne pɛn so kɔ na wie no na asomdwe no atena hɔ ma Ghana man na biribiara wie pɛ yɔ ɛna wɔhyɛ sɛ papa bɛta n'akyi na sɛ ansa na ban no kɔ na wie no na sɛ Ghana man anya sɛ asomdwe de atena hɔ ma Ghana man akɔ n'anim wadɔma ɛne ne no ɔde aba so ɔbɛkyia wo wade wo hyira ɔkɔ so a ɔnkɔe wadɔma ɔyɛ kuni ɔbɛkyia wo nkyɛn na sɛ deɛ sɛ Ghana man bɛkɔ biara no deɛ sɛ sɛ wosoma ama no yɛyie ɛma Ghana man bɛtumi ayɛ ɔyɛ biara no ɔkɔ so sɛ adata hɔ ayɛ ɔsrɛw sɛ ɔkuta saa na sɛ wɔyiri wayɛ a na ɛnyɛ no kwa so no ayɛyie kɛseɛ ɛna sɛ wonua nkuni ɔde brɛ wo dɛ ma man sɛ deɛ ɛhu sɛ ɔyɛ ma no ɛsɔ n'ani aso n'ani yi papaapa sɛ sɛ nipa sɛ ɛnuma sɛ Nyankopɔn nka ho na bɔ ama biribiara ɛkɔ so ɛwɔ asase man ne Ghana man ɔde wase paapa ɔso ɔbaeɛ a ɔno eburu ɛyɛ ne nsa snap pɛtu nsia ɔbɔ mu ade na ɛyɛ gold label ɛso adaka red one nso adaka mmienu ɛna dwapa otwa bi a nso wɔ hɔ na ɔbɔ mu adeɛ kɛseɛ ɔno nso ɔde aba na ayɛ ma nso deɛ saa ɔna sɛ bi na nkɔmɔsifoɔ wabrafoɔ wakrakyefoɔ wakyeame wadɔm eburu si aseda na ne nyinaa na wɔhyɛ ne mpade ama wo sɛ wɔn nyinaa no nyame na wɔhyɛ ama wo sɛkyɛ hɔ ma asantoma ne Ghana man na ayokoɔ no emu nye du wadɔm eburu tubɔ so daase mo bɛ wɔn tubɔ daase. John, mapɛni soro yɛwura sɛ no sɛ yɛkuni ampa ne nua kuma no ɔso ɔdɔ wase ade a ɔyɛ ne nama ne ne ɛyɛ hodwiri ɛfisɛ ne nipa nyinara ɛna wɔn kae yom ɔsɛ mmerɛ so sɛ wopɛtumi ɛde sɛ bɛyɛ de Ghana man soɔ no wɔama wɔrɛ fi wo nua ɔbaa ne ha ɛbɛsi nhyira ɔde ahoma pa ɛhyira wo sɛ kɔ ɔsɛ nyame adom nyame ne tumi hyɛ wɔn nsa mfie naa na ɛdɛ wɔn anim ɔdi kan no wɔn di nkutaho pii yom ɔsi mu kɔdan na nyinara ɔmo ano apa onua nkyɛn anadwo ne yɛde wɔn nkɔmɔ ne yɛhwɛ na nkuma sibire ɛna ba so ɔsi mu na so yɛ mfe na so yɛ ɔsi mu wura adwumadeɛ no so sɛ nhyia me sɛ ato aso Job ɔsɛ saa mmerɛ no wɔmfie na sɛbi ɛde wɔ mu a ɛkɔ na wieɛ no na yɛadeɛ kɔ bedi aba bɛsɛe Ghana man nsɛ bebree Ghana sika nsɛm a wɔatoto ɛde asi na kwan mu ɛyɛdeɛ no ma ne nyinaa ba fam nso sɛbi wampa ba wosɛ nsɛ wura kametoa so abrɛ yie wɔsi kɔ nyame de wɔ akyi sɛ nyame so tie kaebɔ no ɛna Nyankopɔn gye wɔ akyi a ɛnɛ wode bɛdu bi a wode aduru bi yom ɔse mfe ɔmɔtwiri nanado sɛbe wode makɔma pa ɛkuta wɔ wadwen pa ɛkuta wɔ nanso so nipa bi aduhwam wɔ ɛwɔ ɔse nipa aduhwam wɔ nyinara no wampa aba na ɛden so wosi wo sɛ bɛma sɛ ɔbɛyɛ ɔse sɛbe ɛho a wɔde mpaeɛ a sɛbe ɛde tɔ wɔ akyirɛ nyinara ɛna sɛbe nananom nsɛmanfoɔ hwɛ dɛ mpɔn atumi de agya wɔ akyirɛ a sɛbe nɛ asomdwie de wota da naman
Ɔsɛ nyame de kyɛ wo woda bɔ homɔden nnɛ woda gyina ne mu a wode bɛda ase a Nyankopɔn sotwa wɔkyi a sɛbe ɛnɛ woda bɛto n'anim. Yo, deɛ wonua ka kyerɛ ne sɛ de nyame agya wakyerɛ sɛbe ɛmu kuhwi aseɛ a sɛbe nyame adom adwuma kuta mu a bɛdu ne no deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ɔno mmienu nyara yɛmfa asɛde akɛseɛ ɛbɛtwa di ampɔ. Yo, ɔsɛ deɛ ɔwɔ sɛ aka to aso so no sɛ nyame adom asomdwie ɛde kuta Ghana man sɛ ɛka bɛɛ na bɛyɛ du mmienu na yɛbɔto aba deɛ sɛ obiara Ghana man nyinaa ho sɛbe Ghana man ɛsusu wɔ biara a wɔwɔ ha Ghana man susu wɔ biara ɛsɛ obiara ho sɛ Ghana man de sɛ ɛdi kan. Yo, sisi na ti aseɛ okurumoti na ɛde kɔtɔ aba ehwɛ de obi ayɛ ɔkasa yɛ obi kuma ayɛ ɛna obiara de kɔtɔ aba ɛna sɛ obi ate aseɛ ɛsɛ sɛbe nyɛ ntɔkwa yɛn nyinaa kɔtɔ aba no wie yɛn nika wie de obi di nkunim no yɛn nyinaa yɛata n'akyi sɛ wɔde bɛ Ghana ma panyin ne aso so na ɔka kyerɛ Ghana fo no sɛ ɛnyɛ ntɔkwa ɔsɛ ɛnyɛ kɛsɛ twitwie yo ɔsɛ sɛbe deɛ ɔso bɛtuma bɛyɛ Ghana man deɛ ɔso bɛtuma ayɛ no ɛna wɔka ama Ghana man sɛbe ato wɔn so mu ɛnyɛ atɔridie ɛnyɛ sɛbe wɔhunu a kawasɛm na deɛ bɛtɔ n'akoma soɔ deɛ ɔpɛ no ɔkɔtɔ aba ama. Yo, sister Benina, or River, onua deɛ wahyɛ ne bɔ sɛ sɛbe sankehene wadawo ma mɛma no buaseɛ nkaw sɛ yɛkoni sɛ wɔabɔ wɔde wo mpa bɔtɔ wɔakyi wɛdu saa mmerɛ yi so deɛ mɛma basabasama Ghana ma ha da wahyɛ ne bɔ. Ɔsɛ ɔka kyerɛ amayɔfo aka ahyire nyinaa ne sɛ obiara ho sɛ Ghana man ɛso sen sɛ wɔ nipa bia no Ghana man obiara korɔkorɔ bɛbɔ wɔ ti na ɛde kɔtɔ aba wobɔ wɔn to a na atomdedi ehunhun a deɛ bɛtɔ na akoma so a wakɔtɔ no deɛ wie a deɛ bɛtɔ ma no no ɔyɛ Ghana man panyin asomdwie mu. Anado sɛdeɛ wo nua yɛkɔne ka kyerɛ wo nie sɛdeɛ yɛwɔ akɔtɔbɔne ka kyerɛ wo no sɛ Ghana man panyin na de hyɛ wɔn nsa a sɛbe nnɛ ɛnyɛ wo nya nkɔe mmerɛ kakra bi na akɔ w'anim a sɛ wode bɛwie ɔsɛ Nyame adom ne mpaebɔ de wɔta wɔkyire sɛ wodane abaa no ma ne wɔafa a bɛhyɛ ne nsa a ɛne ɔno wo nyinaa fie ha wotu kaa no pɛ ɔha na wabɛtena wobɛbi akɔ ɔsɛ Nyame adom no afe foforɔ bɛsi mu sɛbe January no woda no tumi ma deɛ sɛbe de Nyame ahyira no a bɛdi Ghana man so no a ɛne na ɔno wo nyinaa wotu kaa no firi hɔ pɛ wokɔ baabiaa na woba sɛbe wona yɛmu ne nkyɛ hɔ ɔsɛ sɛbe woba no no nyinaa de mu wɔ ha wie na mmerɛ so sɛ ɔno so wɔ bankan a ɛne anim afie hɔ no ɔno so bɛtena hɔ te sɛ menua ɔsɛ saa na bɛde hyɛ no ɔsɛ deɛ Onyame na ɔwɔ hyɛ ma wɔ sɛ Nyankopɔn ma ɔwɔden mmerɛ no so na woda no tumi ma deɛ woma no wie a sɛbe Nyankopɔn kuta wo sara na nimonyam no wɔgya ma sɛbe Ghana man no ɛkuta wo na sɛbe baabi a wɔnam biara no kanea no ɛnhyerɛ wo so ɔsɛ Nyame ɛde ma wo Nyame wɔnka wo ho ɔmfa ne nsa nka wo na de woyɛ biara sɛbe ɛkɔ so
You also shout, say, those are the next step. To Fatiami. So, when it you Sasara, Nunia, Adiasida, Abreno, no, so I didn't fair, say the Devia, no. Now I sign a shell was said. There was maybe no okay, so free Suria. Now, Dani, I could not manage for Fra, Ombra. Saying no more tiano, now almost Antina, it's all what it done. The better nasi. Na Mishran. Na Yasa Sre. And now said you may be a dianim. Tis a two for Daroma, over my coin there. Na Kilakra, near Wakotua to be Jameson. And the nasi, na Mishran P. Mr. Who said that I don't matter so for so Joe, you know, just that I say them out. The study of Adoma, a foot to other man, or the base medical tech, and so Sass and I was in the book, said no swan, if you have no listener. One of the cheaper, Adoma, the also put the bushes so that will be a Mabata, Saturday, and younger said, that was so good. No, I don't do, but also that a new one. Only read a house for so Bushia. Adoma, Ofutu Sebeya, Bananti, now Casamo Bia, who said, Sebi, buy them for whole year, the real Empire of Sabia managers in Jovano. For Twasso, one of Zakasa, or the worst of Mama Maya, or the of a child, Marco, or what's my name? Already, do not break. What is that called? Oh my God, I have friend. Are you going to China? I don't have four in this one. Which one is it? You have a travel place to go on. Yes, I'm a bomb. Why you? Hey!